Anianom ahometiyo menkware mesramo monnom ye na mama ye nkonya na yetimi nsua de ye pesa akwara betwere exercise ade se woda form ansa na watimi atworo mesramo a momeye yamwa mama akwara na exercise woso yo nanso hwe bibia woda atworo ono so ye Ghana ni o compete obi a otenkan memu haye boankono MA Primary School what Techiman. Yes, meye mwa kakra bia nsa obia ho odin bi obetumi bia onfa medum ye na muma ye nkonya da mo ase me pamcho mo repeat video no sisi ansa ma me give me this video again. Anianom ahometiyo menkware mesramo monnom ye na mama ye nkonya na yetimi nsua de ye pesa akwara betwere exercise ade se woda form ansa na watimi atworo mesramo a momeye yamwa mama akwara na exercise woso yo nanso hwe bibia woda atworo ono so ye Ghana ni o compete obi a otenkan memu haye boankono MA Primary School what Techiman. Yes, meye mwa kakra bia nsa obia ho odin bi obetumi bia onfa medum ye na muma ye nkonya da mo ase. Okay, pause the video for me. Pause it. Ahometiyo menkware Bronkrom. Pause the video ni mame. Bronkrom no unim ho. Bronkrom. Boys. O se Techiman. Techiman kro bi de Bronkrom. Nkro nketo ani bi. Minim se eye ejemen sakosa anase ba kono ye den Elizabeth ofuso ejare mesremu se mu mienu mu tie mi a mu musa amanfo nkantre o ma me se ade wei me de share MPC mienu sa se wo Martin ehonom na onhunu a ekro ne se efre ne Bronkrom ewo nkwala no chese nkwala ntimi trans sei yama omu weko ebio se wo ayi maame ne de sei Elizabeth ofosu jare sei ye wo SOMPA so aso a minim se mutumi ye ne ma man broso school nu kra hwe ewo se mu omu plaster ho ye ho fefefe man kwada no yamfre Benjamin Yajaku MC Techiman MC enti wa hunu we ana hununi Benjamin Ajaku minim say de we nke watu ho anamo me pa cho minim say Techiman fo hwe SOMPA anope ya obi frɛ no na munyi video no emma no on phone so send the video to German Sakosa Elizabeth Ofosuajare and then the MC immediately at their way by weekend or next week Wednesday. I want to see a well-furnished school. Because at their way say a matter German Sakosa and they are over dynasty within a week. For such a their way. Meje MC because you know what didn't come over Benjamin Jaco. I know you can do this thing with Chiki is. Please. Na yetimi nsua de ye. Pesa akwara betwere exercise. Ade se woda form ansa na watimi atworo. Mesramo a momeye yamwa. Mama akwara na exercise woso yo. No. Nanso hwe bibia woda atworo. Ono so ye Ghana ni o compete obi a otenkan memu. Haye boankono MA Primary School what Techiman. Yes, meye mwa kakra bia nsa obia ho odin bi obetumi bia onfa medum ye mwa no so de be ba pa we de me se ade we ye nya Jemensa kosa ne ye ne yona enye Elizabeth Ofosu ajare anase Benjamin Jaco ade we nya ade o se ka ho asem me de atudwa a week by today I have to see new pictures. Ma plaster them ho nyina ye ho kama kwala no ya mom nkonya fe mo totals kra ho ma mo kra